Onyina afishia pa ya mwache de Badwam TV Badwam bronya nkomo yi eso enwom no de be mawo enti mayemre kakra ine tie nsema hodo nso esafata sawutie se ye di bronya ne eho ne man samno ne yetodwa wo mu bi a wo betini enro anyani kohwade wo Ganoth 25th December no enkoranum ene yede won baati asefo iso enanom de wani je nsema todwa ene ne nsem bi afutuo wo mu ewo yakwantempo so yanto yebo ewo ya shenka mu ne de bro Adom TV Badwam kase o share live on Facebook /Adom TV Extra Go TV 119 DSTV 280 ko YouTube search Adom TV 2 kwadomonline.com ensemwe ni bebre nso ye de agu ho medi de afia amankwa tamaklo afia ni de bientie se de nsam ni kiremu ankasa etie enra na se wani se wo ka kire ema pemfo a bosome nkono akwantu awrade ede wonu mu atwa amwawafo ohwafo womba wo Ganoth Municipal Hospital no na wonu mo eyenum nesa ninti Smack Foundation Save Mother and Child Foundation a kofar by afia amankwa tamaklo medi animu no yekọ maternity ward ho ne nyani kohwa de esewani se okakye yenkwohwe de koso enebro nyadai se wukopie mu ewo Ganoth mansinia yaresabia enigie na ahye adwumayefo ene abaten wo honom nyina afonom ma esan se nei enkoda num ene wo wonom ewa yaresabia honom afia mankwa tamaklo Adom kasiye adwumayeni na wono no wo founder wo that Smack Foundation Save Mother and Child ano ya wo yekuo bi a obo homoden se obeboa ema apemfo na bra wo kwa ayaresabia honom ekoye wonom adoye no ene wotu ema apemfo nyina afo se eya woma wonanye ntetia ewa ayaresabia sebe ya bibi wo won ho apomuden adwumayefo betumi ehunu ne ntem enti afena no dru ya Smack Foundation na wo se ye adoye no mse o ene ye mbra Ganoth Municipal Hospital. Nti na yesa osi eba maternity ward ha na Smack Foundation na yegina ho se Save Mother and Child no yetimi ba na ye be hwa ema nyame adom won 9 solid month enye bete o erade asoe won asomdue ne ye ba na ye be won adoye nti ma menna me sponsors ase de meka kire oba bia ne se wonyima akọ hospital wan kọ hospital a doctor ne nurse no show no enipa se wa wasua ade no okanti yesi no maduro na ade akwahye mpaase won no maduro no oba wo yesa no ne sei obehye obia Merry Christmas erade hwe obia so na erade ode yen hyase no onfa yenwie na onfa yen hya afufufuro mu ahodin mu Salome Opokuya midwifery officer ewo Ganoth mansini ayaresabia honom bra wugina ayaresabia na nemu eje eniama wode koye wodom adoye no ena wode ato wodom awonsem obie eni ankrankra nyina animu se wodom ayaresabia honom no wohia incubators ne senti ome wodom emmoa de hospital yimfa ne se ye ba ye nya CCS ye hia ne ma bebre nkrofo ye mmoa ba ye gusu hia nso te se maternity ha mugina hai edan ni mu sha nti ama bed na ewom no suswa nti sanka mpani anamu betimi aboa ya bebu na matrem na aye kese se na be ya beds nso ye wo beds wo ba esa nse musu nti ye nya ba bi mfansi we ye chire ena ema bi ene amane boni etwetwe nkomo onye omu kese bebe omu yiska ne fibia ya menhye mu mbosho ma omu dontu omu nkorda pacho meka chom se nyankopon enhrom bebe omu nya skano de ye bia nyankopon enhrom anem de beka ne se nyankopon hira ne bebre ye ni aso adoye na wa yama ye ne ti nyame hira no ba bi onya free ye bia nyame hye na nan ye da na se imani aso de wa yama ye na susu se ye benya we anopa ento akasia no so futuo no kokobo na ekwa ma hyenkafo nyina epebre mu ahomachi yesi se nyenya mepa kade ebesine bia nanka enye wato kane ani se ehire nti kwabrane wo hunu wo yanka wode kofu pavement kora enti mo miento yebo ewo ya hyenka emu akasia na ho afutuo yamane boni ya wode kwacha bebio ene ahyenkafo ibi akasa Ju December mu say dia na be pie mu aman Ghana mu dia eya na epepa dia ya nya biaba enam so mankofo ano no omani ntini na epaapai ebasa so ya kwantempo ahodo no na ebo ageso afa na ma akwanyaba ho nsensam aya bibia bo ho ne senti ana Adom kase ya tie ho agumonten so abepiem e wo circle any station masters won mo mu tu kwan hyenkafo edi nkomo ehunu sa akwanto ho nsam etese driver there
Yellow do you out this can show bottom. Passing in your house to show bottom. In Tehran, so we used to watch it. Finally, they're normally a 4 hours near channel. But I'm saying a bonity to me, 5 hours. In 2 tries, what trying a dancing, and then they are dancing in the Nante. I will do baby, so now what trying up a pack. Akwantufo a wɔn etu kwan akɔ mu kurom akɔ akɔdi buronya ɛso de nsɛm ahodoɔ sei ɛna tu dwa. Kakra mpɛsɛ me catcher a draw of one say Samre buronya bra yedi buronya no. Ɔmo hwɛ sɛ ɔnkɔ no samfa nka afidie no. Me catcher draw of one say yɛsrɛ wɔn ɔmo ne kura yɛn kwa. Enti ɔmo de yɛn nam abotre. Na kyese ensem ahodo a wɔn etu kwan hyenkafo station masters wɔn de ato edwa eno no yɛnhwɛ na yɛn nyinaa yɛnhwɛ sɛ afi bronya no yɛbɛdi na sumdwema basabasa yɛ ene akwanhyia bia emba midin ede nana kwache abebio Adom TV Accra. Mayento akase no so na mrahye bedwani ayeyi no wa danse akrofo mabato mpesua so ye Joseph Azuma wode na ase asoma kwahyehyɛ so bra nkunimdie bra na fa no eno achi nso wode ato ne adehye nyina anim sɛ de aduro no ɛyɛ mpuntu na sɛ betimi abamu a gise wɔn nyina ka bom na wɔn mo aboa ɛho nsɛm eni wɔnom ɛkɔ na ase asum ne wie ya na Joseph Azuma amanfo a wɔnom ɛwɔ adanse akrofom ato abama no se wɔn kɔm na hye bedwa mu ɛne amane boni Isaac no manyo ɛtwetwe nkɔmɔ no ɛna wɔde to n'anim sɛ wɔhyɛ Awurade bɔ sɛsi wodi nkunimu a wɔbɛkɔ asɔre dɛm no wakɔ akɔda nase ne sɛnti wɔto no nsa frɛ mpanyinfo a wɔnom ɛda amanyoku na no sɛ wɔnom nyinaa mɛka no ho na wɔnka wɔn humum empre empempum tuo sɛ bɛyɛ a wɔnom kuro no ɛbɛkɔ nkan sɛ nyame sɛ ɔmfa 7 December no ɔmfa mame na sɛ ɔde mame a mede dakoro ɛbɛda nase ɛnti ɛne na wɔ sɛ mefrɛ asɔfoɔ ɛne ɔman no nyinaa hyia ne yɛde yɛ nase yɛsom ɛde ma Nyankopɔn sansa adeɛ nyinaa nyame na ɛyɛ yɛde yɛ nka bom ɛma constituency no hunu sɛ aba no yɛato awie deɛ aka yɛ mpuntuo te meto me nsa frɛ NPP chairman former and outgoing mom MP ɛna meto me nsa nso frɛ current DC CCA aba na yɛato awie no deɛ hia kɛse no sɛ yɛbɛyɛ mpuntuo enti deɛ din kan ne sɛ yɛato aba awie na sɛ ntokwa nsi a ɛwɔ sɛ yɛka yɛ ho bom ne yɛtumi ɛde mpuntuo ba na na akwasi ɛyɛ demtenani a wɔdan disi amanyoko na no ɛwɔ asante mantam mu wɔkɔ dwumadie ne bie no ɛna wɔde to yamane boni anim sɛ Ashanti region edwumadie a yabɔ ama NDC aba abamu no ɛnɛ ya akrofrom MP elect nyame adwa sabem yabɛsoa in ɛwɔ parliament na yɛyɛ sɛ akrofrom NDC enya MP wɔ ha no ɛnɛ ɔda onyakopase asante ahu nipa wɔ NDC mu ana ɔmɔyi ɔdɔ akyerɛ nti ɛmbɛsɛ de etifa sɛm ɛbakɔgye akonnwa no ɛmra ɛwɔ hɔ na sɛ wɔ abamu na aka na wɔtwe mienu na wofi akonnwa so na pɛsɛ ɔkyerɛ sɛ woyɛ ɔbɛma kyɛ obi a obi ɔmmɔ akyɛ by 7 the President-elect, His Excellency John Dramani Mahama, and your mommy, the Vice President-elect, Professor Jenana Opokwajima, our office, the whole number would be 2 million, the crown, your 2 million, young fat, nipa, but you did not cry ever to be a no cry edda. Mamina no Sonadum TV, Badwam Cassia, and Hanabema Quina no pay your dear Sia, Sedania, oh dear, and Rani Adajia, Odemaya Bribia, Chayem BMWay. Nene 26 ede na wo ye adoye be na wo ye na ye be phone lines no ne ahwe ne ye kro ye kwaba